Do I want you, sister? Do I want you? Hey, do I want you, brother? Hey, do I want you, sister? Do I want you? Hey, do I want you, brother? I can't hear it, mama. I can't hear it. And another one yam, about 2 men fu. Minimum worry moon some more. Not all I have been. When you do me a hand, I worry moon some found bay. I about 2 fu, I worry some, I worry for us. I worry and to home, a sue womb, and a jail womb, a reward womb. What's more coming now? It's a found bay. Ya drew sa stage, and your day I worry for. The best I can wobble. What an the counselor? No one. It's only calculation what my age, my boy, and I could chat. Sister, and yes, sir. Sabi, if we are say, Accra or 2 penny for. Sounds on a penny to Accra for. Who could dear? I won't cry, dear. Yes, a beauty. There's a wood and a drop. Wood and a drop. Who could fear with no way? The kite man, I'm a time maintain. Many opinion talk out with now what is soon in it. It's when you do me have ever to before. And found sour crime in the Kuban Yassam, what would Demi Kunetti? Cochach or 120. It's a canoe class of woman, Diana. And I will call so when I say, no, what's natural? I did always say more on Trom home for home. I know that man, how did me? My charity. My Jawale. Me my own coconut. A dear and a while, mammy. Until I will have Berma Pa, Miss Randy, we get away. Limited no more, make by a month for her many a come. Just say, yeah, until one to be was from myself. The away until what it's a sound of yes, I say, not about one. A kayake, and no, not about one. Hey, my cool swap by me con, my bread, and cow dog pass on the crown. Said me on the cry, okay. Paper, but my dear won't say, what can I put away idea? Ah, are they? Masumon. Sister, I made a make cultural, my neck, and your first and last. So become a new kunasa, a dog baby one more. Four, 1 or 10 no. I come new kunwasem, Sadana. A demo cone. Metuni Munugua Monsio. Not was a baby of free buy. I guess I'm phone. Sister, my main cousin, show. I was so who's a Berma now in it. Sabi, Onini you. Into what dad you who said, dear me ye. So what should be Berma call about for? I become once a old joke for about for. I buy your friend. That is a coffee. May a penina may Gina who see a semi one. Wakasan was a shower near me through Cromon assassin over our own. What a shower near me for Cran assassin over our own. Nessa, no baby a bopo. So was it the more dear? Was it that yet? Ain't seen no. Oh, Baba, 4. You are Tanasina, you mean be crowned. Rob back, kitness one. What it calls for choir. Any attitude and any of us also in the end. Berma power better to say. What rubber away. I call so. What's all choir? Nanny of a popular. Hey! On pepper. Maybe while we are kind, so on pepper, I'm so honored. Sana won't need to buy. Hey! Zaire. Encrophobic. We could see a meeting. Say, empty. We soon say a neighbor, and I'm a count, and I ocean. Jumped into sound cream. What's it, Mrs. Tad, Mr. Wukwa, who don't have a son, I'm a boy. Sister, the away in India, and a million bano, and I may catch you. We are walking. No last. And call woman. I come in the cross and you. I come in the cross and you. I shall before. And prepare my before. Now, double what and one pay. Monsieur, prepare my before. Now, double what and one pay. I did not on a floor. What's your mobile man? The catch almost once. A dear way and then you make catch on. Walk catch up and my men print poor before. There be a sick a cow before. What for the do here? And before now, walk out with you. My content, some of the media not tap. Some of them print poor before. Yabe. Some mechanic dinner won't part.
You say very good. You sister. You are worrying you. You are worrying you, brother. You are worrying you, sister. You are worrying. You are worrying you, brother. I can't get my one. I can't be a grasshopper. Tama trewaja. Odro. Yeah, not a fool, your way. Aso. Man. Now what to say? Aso pa you now say. Now kunu no. So wakasa wako. Akosha di aba. Ma twa fucking. Obi a wo me ne wo ko baabi. Na wo ti di aba. Hey. Ana swale. Bibi otu nuku na. Girl ya what is slow. Baby oh na de. Girl what is slow hidden time. Woni me kunu sensam tokwanya aguro kora wo. Ono mu dia betu ye nim. Me ne wo kunu ye na eja. Ye ko hwe ne ye siesie. Ama so ntwe aba. Ne se me ba ya. Na me to. Denta. Hwe. Ya de ne ye na aguro. Ise bibi na denta wasa he bi. Denta de nam for some ade ne kunu ko ka woni wo twi fa so. Se Ite denta hu se sebi wa ware. Na oba ware fo di ni lemu. Na sudafo so di mu lemu. E ko oba ware fo di nka me hu ye. Kesa wo krokro wo ku. What you say? Berma de wo de Berma. So we ni hey say most wo pie ko mo ti say kim. Wo me biu. so. Ka Berma de Berma sa bofra. Krokro no. What you say? Ese do pe biu be ya ma na de na wo de hey. Wo china wo de hey. E be si na Berma na ni age. Eyo mo sha me nsua me on. Aso. Den ta ka me nsua me. Me metuwei. Se nya bia bota baba betina age mframa. Ana se bia dem na ai. Nya light beduma baba age mframa. De bia me shade ma me hwe TV. So. Den ta me to ne fu bia wonfa. So wan kasa no. Me de wo twa po awu. So de bia na me ne okasa. Wo de bia kire se wo dem so nkukura wo kurom ha. So ka mani na te se mo krom a. Akiyet wo bia ne no kura no kasa da. Me to den ta fu bia den ta mfa. Wo de se me kwa no mutimi ne me nya pakra na at least you ma na mo ntu bi kakra. Chasa was so with me no ye pay. Chasa mo ye na fufu die. You said birds with the same feather flock together. So what you see? Enti wo se wonu na nka hwibobu. So, ate. De gubani mas. Esa bo so ma. Me na mo bia bekas na dan fu asa I me ja. See yes some odan for na me nchiro so ban. So. O de anya hwe wonu na nkasa. Wonu na ya. Nam we no nso nti no. Mayu anu nso omusu ba ate sa na nam afọ ba nso. Uhu wo mu a na wutu wo mu fo. Kwada so de waka kwa mama adwi bia bamtim se esem kobo du kra mane. Na kama kan so ma memre na ka bia nka meme ndi anwumre bia. Mabobo kroma fo ma nyina no. Na kama tuo mo fo se wo ba de. Wo ba warefo. Eso fa yonko a wono to de awarefo. Wa ware. Wo ba warefo ko so fo so de ni adamfo. So to be no de ma wo. So jadi no adre be na da ne tirim. Wo pia wato ncha no akwose ho. What you say? Majo. I don't tell you my sin. Nti sa de o kan no no. Meme da ne de on say yi nti meme da ne de o nya wo. Ni kosia da. Nti no sa de maka no wo kunu ba chia na mame. Le ka chen say enkomo no nti we no nti me ba ha. Why? Okay, na so ni nyame. Do I worry you, sister? Do I worry you? Do I worry you, brother? Do I worry you, sister? Do I worry you? Do I worry you, brother? I can't get into my one. I can't be a grasshopper. Tama trewaja. Yeah, not a fool, your way. I'm a animal. Bomi ni obia, uja mi amewa. Hebo mi sewa, odo mi no ya sewa. Ema obinti o, obro kwe. Oja mani dia, na ya wonta fere undia. Ore, bomi ne wa, enya mi bone.
Nani misame do wonkwa. Bo me ya koma. Bo mo bi hu. Ameno so jamada ora. Hem pa fokusam. Achina go bia sawa de ore. Do I worry you, sister? Do I worry you? Do I worry you, brother? Nane. Sir, me check the apartment we no. Kuku ni nyina na. Na kwa apia ni sele nkwa meda. Ene say me hwe ni sisi a omo woni si. Na echira ha no. Won say ho no mo da na nkrofo. Don let nkwa roda so da ho. Let. Oda so da. Ndo be sida wa so. Rufo. Me hu say me kwachina besia otu anu anu. Osa. Kwachina fa ni light shoot mama. Why? Ade nkwa wani nka na. Dabi o me o ha na identa fam se. O say. O so na me onkomo. Nti It's me bush. Cobra. Why? Cobra. Say denta afro. Cobra. Adabi miwa. Ohun nwanwa numere. Abose. Ndeko bona. Thank you. Denta afro. Ntuma ne si mu. Wa sha atade abegina bibia ni ho ameka na besai. Cobra. Why? Cobra. Do I worry you, sister? Do I worry you? Do I worry you? And how bad be am bu. Betum. I do I worry you, sister? Do I worry you? I do I worry you, brother? I can't run into my one. Academy, I agree. Tama trewaja. Yeah, not a funya. To man kwa daruma. Nana ntu minti. The chedi upon Nsu me ho de. the chedi upon. Wa hen kase we de me frɛ wa. Me nkuta no bone. Na kwasɛm sɛ me gyina atesɛm bi so na de afrɛ wu. Na atesɛm ɛtɔfoma ya na egyina nsɛm minu. Sɛ yɛ nokorɛ ana sɛ ɛnyɛ nokorɛ no. Ni nyina akɔ bi wi atesɛm no. Nti de matie no na sɛ de wusi enime no sɛ maye kroyi siesiefo na maye sɛbi abusua so krodie mu siesiefo sɛ meti asɛm bi a na ɛwɔ sɛ metu ho anamɔ na sɛ yɛ nokora na sɛ nyɛ nokora no metu ho anamɔ sɛ nti na mafrɛ Jodi ni na asɛm be no. medase odro ni mapro Ane. sɛ de misi no krodie mu no mebuye Bisu me bu pa. me fere uye Bisu me fere. asikyerɛ ne sɛ ubu hu na ubu nipa na manya ntiɛ sɛ bi producer wawa asɛm wona wo yere adeɛ kye adeɛ sen ebre bia hey watim wakame nsensɛm saa meti ya no sɛ bi anya me de sanse sɛ de misi no krodua mu manso sɛ meti asɛm bi ate saa fa no nti we na me yɛ sɛ dabi ɛne ma memfrɛ opanyin na menhunu nkwasɛm ewu mu na mpanyin si so me ha ma me nso ha ɛna ma aboa na nkwansɛm de bodi ntwa nyɛ sɛ anum kurukura homam na sɛ asɛm aboro so a maso wasene yɛ nyina de yi ato yi ne sɛ ntina me frɛ Medical me da sibebre. nso me da sɛ sɛ Sabi producer say ono obi tifie no mpa wasema. O ata nyema na nsuo boma omuta sɛ no wɔwai. O hwe bia wo na ani hɔ ayi ama se kyerɛ ne so wɔpa wasem. pa Nti na ate me ho asɛm a ɔfrɛ me. kwasɛm Medical me da sibebre pa. Ɔhene ɔbɔfo bɛka no kora kyerɛ wo sɛ bɔfo ɔbɔbɛdɛ ɛsesa nkyekyedeɛ miɛnsa ɛkɔ no sɛ bɛdɛ na anyela kukuro die empana sum ɛne no kwasɛm saa na ti wɔ dasani abrabom ɛkɔ akɔyɛ nipanu a yɛnam no deɛ ɛɛdɛ ya wantwi kakra bɛyɛ dɛ ɛbɛba na intimi nkonkoduru sɛdeɛ enipa no ohunu no sɛdeɛ kure mu nipa hunu sɛ mempɛ me ho asɛm na empo aduru bere bi a yɛnkasa atimi pia abɔnten nti bi ɔmo hunu sɛ akɔ aduru proyem nti deɛ wɔhene mesrɛ wa nya do mesrɛ wa ebu me da ase bebrebe but asɛm kɛseɛ bi ne fie ɛyɛ gye obi kan ma ne yɛ na ya nanso yɛhwɛ ne yɛ afi hɔ
Yo, bibi. Odro ni mapel. Hene. Ohempon bi din na da wo so no. Me da se. Nti wakan sa mate. Na me so me de me kasa ne ba wie no. Empanyin si osane hu mfiti prako ntwa nkuru. Debi. E de nkakra nkakra. Sa biti. Na me ho makuru yi. Me ho ma abusua na me ho ma wo. Nti se bibia kire wa adwena obetumi abo apene me. Me bu bebi se so me ha ma me so ha na abo na nkwanse ya no mde bodi ntwa. Nyase anum kukura homam. Nti se obo premier ye me nso me obi a metumi ayedi aboa wo no ama asumdua ba ofie me sure obo se Oga